me say yare say asem program ni na ma zone na me frɛ wɔ na yɛ to yare zone ɛna so German nim na nim ade kra yɛ kan ɔyɛ zone na mo famra ha say nya sɛ bia ɛto mani wɔ apeto mo zone famra ha yɛ fa hyɛ dan famra ha zone na to na da nti asem no nya sɛ me so ayi yare o see you can channel say you say asem asi na sɛ me asi from omra na o yare o so yare sɛ me so yare na sɛ ko mo sɛ ko na ɛso sɛ asem asi wɔ nim no sɛ sɛ asem no ka ni de famra ha na ya from press house me yare nso da wo no madam zone obi a na da no sɛ me so ayi yare zone o gyina hɔ na asem no tɔ n'anim sɛ wɔ zone ɔtɔn obi asase zone yɛ kana na timi nyina wɔ nti mo mfa hyɛ na yɛ bra zone ɛda om de hyɛ no ɔbɛsere see onim de ti abɛhwehwɛ no sɛ be so dem mo bi na da no o gyina hɔ ɛna mo ma konfo fatu ewuranim sɛ na Kwaprahene sɛ be ɔtɔn asase ama abrante bi ɔno ne ba saa asase no sɛ be ɔmo so na yɛ nan ɛnan no odika tɔn mienu ɛma no kɔ ɔban kɔ bɛti mo anim ɛkɔ ɔmo anim no sɛ be ɔmo yɛ sɛ bienu atɔn ɔmo no tɔn yɛka no mo kɔ fa mienu no aka no so sɛ be otie na so kɔ ba yɛ a ɔsa tɔ mienu no ɛmo bi yɛ so ɔmo na aka yɛ wrantam ekue wrantam no ogusu nipa ne ɛyɛ so adwuma ɛbɛtɔ mo anim no woso kɔ hwɛɛ sɛ mo nipa na ɛyɛ adwuma ɛna mo ti ne bi adema yɛ wɔ anim tutu ɛdɛm ɛsɛ mo to no ɔsi sɛ be ɛyɛ fi ne hɔ kɛse famra ha ɛti onim asɛm kora wɔ ha ɛyɛ so onim asɛm kora wɔ ha so ayi yare sɛ ɔyare ne bi yɛ so ɔhene sɛ bra na wo sɛ sɛ be ɔtwe no wɔama ɔfoma kɔnwa nto ɔmo mpanyimfoɔ no so a mogye anim na mosoma pa mo nyina sɛ na ɔtwe no aka wate ɔtwe no wɔama ɔfona kɔnwa nto hɔ ɔmpanyimfoɔ no gye anim bɔ no nyinaa so bɛpa mo nyina mfa kɔnwa no ho kɔkɔ no na ne bia kasi de tibɛ no ɔdabama so wɔda hene so ɔmmra yɔm wɔama mo mpanyimfoɔ so a da no meka kyerɛ m sɛ bɔne na wɔyɛ no yɔm mo so motu no fo so ɔbɛtene no sure meka kyerɛ mo sɛ na ɔtwe mienu ɔda bɛma so ɛde ɔmmra kɔsɔ ɔmu asɛm korɔ no mo mpanyimfoɔ no so da no ka kyerɛ mo sɛ bɔɔboa no ɛmu ɔdi saa bɔne no na sɛ bɛso asɛ bɛhyɛ bɛtɔ mu dupa bɛgyina kyerɛ pa na asɛm si atɔ hɔ a mo nya mo ni mu a na mo di n'akyi sɛ sɛ de ɔnyɛ a ɛba a ho so mo akyerɛ mo onim asɛm korɔ nyɛ sɛ bi a mefrɛ no na ɔyare ɛna bi a onim ade korɔ nti na bi a wonka nkyerɛ me wura sɛ meyare wadi onim yɔm sɛ na ɔtwe mienu no ɔte ɔno n'ani ate so wɔ me na ɔdaadaa me so mɛdaadaa yɔm sɛ sɛ bi ɔtwe mienu ɔte na ɔtwe mienu no sɛ ɛwɔ aka no na bɔn daadaa no ho kɔtɔkɔhwɛ na nim asɛ deɛ ɔda bia wɔnim na esi a ɔno tiɛ ne tiɛ no ebi ɔda bia wɔnim nti bɔn daadaa no ho sɛ ɔbɛdaadaa kyerɛ me ɔtiri kura to wɔwuli bi aberanteɛ wɔtɔn ma saase di mede kyerɛ no anka sure so ebi aberanteɛ ɔtɔ saase di ɔde kyerɛ no wanka yɛdu baabi ɔde akɔ pie na ɛnneɛm ɛmu na meteɛ ɔsi sɛbi ɔhɔ ɔbi ɛna mo duro sɛbi ɛsɛ ɔbi Asantehene ɛna ɛkɔ ayɛ nhyɛn mu ɔdi ayɛ no sɛbi ɔdi ayɛ akagodo bi ɛmo duro yi. ɛdeɛ na ɔtwe mmienu na ɔsɛm de bɛma no agyamfoɔ na ɔtwe mmienu mo fa no mmra wɔama a ɛnyɛ hwee baabi wɔ bia wɔnhyɛ agyamfoɔ wíwọ́n mi dáa sẹ́dẹ̀ ẹ̀ ọ̀kyẹ́ mi bí ẹ̀kọ́ sẹ́dẹ̀ yìí wà dẹ̀ ọ̀bi yẹn ẹ̀kọ́ kyẹ́ mi kò so na wọ́n fi mi sèse bi àwọn famara mo na mo fa ne mara amadi a n'ọdẹ akonnwa to hɔ na ɔmo nkota mo kɔ bɛrɛ bi amadi a ɔmo akonnwa to hɔ nkɔ ɛbɛ kibɔ nso. Kwapra de sɛ nnura yɛ na edum hɛ Kwapra de edum hɛ. sɛ papa de nnura yɛ ba fɔ dum ne na bɛɛ ma. n'afɛ yɛ ko diɛ nti na yɛ baba. kɔda sɛ na sɛ o kɛ de lu la. kɔfa ne mura kuma ntwa. sɛ o kɔfa ne mura na se de ntwa na o ti mi yenu kati. se.